And so ya da foforo twede amponyankopon de amaye no nti atena se ye ba besua de na nsem bi koso asebie so nsebie nya do ya hwene ya nka ho asemo a hanhwa kine bi no na nkwanko wie ne yi amfa ama me no mi no dodo mamu ambrabata ho baaye no e baaye no de no ho akade pi ka ho baaye akade ni bi ne se eye freedom of speech obi abenya ne fa ho die eye se obi abenya ne ho ye ka no nipa rights no having your rights as a person, but having your rights as a person also it comes with it comes with duties and responsibilities. And our friends so we SIB kwan e de man sem tire dwuma no e me nya won be nsem tire fo na friends on be dantamu e de ama amanyofo no aban panyinfo na afi oman emma no. Enu nti ansa na nka obeye dantamu no nkesa sebie so di nimu a yebeto ye no mpanyinfo sebie so sebie nya do madwene mu do omo kasa edom tie asem omo ka no ede nkabomu ede yide ne pepepe yodeba yehwe BBC yehwe GBC ni yehwe GTV a edi adanse se sedie enam so ema ensem twadwuma baaye no omote ase no omunim ho akwan so no mo de ye adwuma early 2000 mu ho no ena sebi yankasa ye kasa mu no akankasa no enso so won sha ase se won di dudwuma hodo ewo kasa fidie na afenso kasa mfonyi ne so ye wo fa no mu a ene ye papa no mu a sebi omo sha ase de akankasa edi dwuma no ofa nkroma dasa ofa bosia mponsamo sanso so ena ofa ya mo afrempon o mene dadwa nanamo ena afenso aberwa nananom na yekọ ena afi yehwa ofa kosi prat ofa malik akubako wo mu nyina ye mpanyimfo a sebie so sebie nyado ene won wo makeka ho a mewre fi won din wo nyinara eboa ye mansem twa adwuma no ejina ye omo kasa won ka kasa de mfasode de asomdwe ene yiyedie ebebre wo man nenso so nemom yehwe de yehunu yen kasa foneni yen kasa fidie so ene nie nso ade kasa fi asebie so sebie nya do ye ka kire wono a ye ka kire sebie nsem treni a sebie wote fidie so a wono a wonji ntumu da ene no ne ye ka kire ye mpanyimfo mom yehwe ne yehwe ne yi o ensem wa ye kan mom yehwe ne yi na yedue bibi wo mabunu ne mu edin bi wo ho no mu pa edin bi wo ho a ya amadin no adi yankasa yedem adi ye ho awu adi yedem esanse din won sunsanso wo nipa so ensem trofo ya mu didin aba edin ani enim se ye de frɛ wo man ma no ene Ghana de hye enso mo ankasa mo de kasa foforo bia ba behye ma mennim bebia mo kofa sa atwi kasa ne firi baye setimamuni ye kasa obi ye timamuni a timamuni ene hoho tukoteneni a wo firi ne maso ba betena obi maso te se yenuanom mo firi hanom kwa amonone ne yenuanom bi nso so a omu firi amano mu firi omu kura hodo so so aba ha no omo ne yefo mo timamufo ono ye hoho watu bata no waba omayi mu enti oman ne nkyekireye oman ne nkankro ye from obegu enwu ebehye yenhye oman ne bibia mu mfa ho ne de ne so oba be ye adwuma de yesese ye gifiri no ho ya je firi no ho watena se na oman ba de ye fenitimamuni mane yeye dabi enu nti na ama nei Ghana de hye no emu wo hamo enkyekemu aduokono obi aye ebegu enwu ebehye yenhye esanse din wo hui enyensunsuaso wo nipa so enu nti mom yensesa ne yenkai se edin ye nananom di kan de ma ye na anase din ani enimu no ya adehyeman ma ye Ghana adehye ye oman Ghana ma ye oman Ghana nananom ene wo hwe ye mfidie so a wo hunu ye kase mpanyin diska mpanyin yise no kre ekoso
na mebisa ne se kwan a mofa so kano ne kano no Captain Smart kwan a mofa so kano no ne kano no de binya ne kano no si de bibia chempanyinsa ne mpanyin ye ne se de yen eni kwan so won ye no no a se ho akwan wo ho ho akwan wo ho ejese ye fa sa akwan no so yi a enyi yi ana ebeyeyi enen sem trofo mu wonum sese ama mebu no nyina ehunu se ansa na wobedi ye wo man mu no so anya amanyoni a wonni yi nti ne kohwe mebu no bia se wo ye politics ana so ye politician ene kono kohwe university course intake eye mantem eye political science nyina efri monsam a muka enne brane behwe Ghana hanom di hia wo man Ghana sese ye democracy na ye practice a amanfo hwe bisua ye no ye pa ye ho ye hu yasene mu ye de ade na tenie eneme sebie son sebie nyado e matna ase a kasafide ne kasamfonyin so a ye kasafin aya na yesua ye niema ne firi ye nsem twadwuma ne firi he if in the western world ne baye aya na ye BBC aya na ye CNN aya na ye Al Jazeera na asem bi ba na sa eye national issue a mibisa omofra amanyofo no say ye USA omofra Republicans debi omofra nimdefo mu abenfo saade no fa health ho a ayapomode ho a omofra health expert no wabechiri mu kwan a oman ne defa so a ebeboa education wise so the same thing omofra mpanyin a education no omabin wo makodu mu a omo educationist no mo so edo makwankire enu omadisuade aba hwe ada a chairman general ho ne kokroko dwumedi so no eda opanyin ajekum beba no saada ne mpanyin tie no enu bi ne ye pene sesei wo man mu se edru o mining sie mu nso so a ye wo mpanyinfo a abode mu hwehwemu mu abode mu nyansape mu ekwan a esese ye eja ya wose ye hye ye niema esese ye no ye wo hu mpanyinfo a wo mu wo hu nimdie a wo mu wo man mu ayemfo mu nyehwe ye sode na asem bisi a ne yakwa MPP ene NDC sebie son sebie nyado yensem trofo enne ye wo hoi ya masebe eye MPP ni NDC hu se asa wo man mu ye ni be ma bia wo ha asa wo man mu no o monko na sebie son sebie nyado o man kyekire no ene nyansa ye de ama won jeni ya mo ehu ne sa na sesenko basanke ye o man kyekire yi enka ye de bibia si ye ni so amaya hodo ni bia ye biu nti omo no mo oni pasen ye ana debi amanyoni no woni mudio His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia asese wotu frankade ama MPP amanyoko no woni mudio ye hyase edi free Dr. ye hyase edi free Flight Lieutenant Region Rollins o mampanyin dada ne eba o mampanyin kofo ne aba o mampanyin Atamels ne aba o mampanyin John Dramani Mahama ne aba o mampanyin Anado Danko Akufo-Addo sampanyinfo nyina mampanyinfo nyina anyese omunim de bebo man yo omunim de bebo man pa nanso o man ne yen na bibi hia ye ne yemusaye edien na yesusu de ma wo man yin ehemfa no man ya bobreye ehemfa ne ya hyase afri ehemfa ne yekọ ye wo national policy bi wo hono mo ana ye wo blueprint bi hono ma ye dey govern this nation ana ye wo constitution wo hono mo constitution ehia amendment anase ehia amendment aban beko aban beba amamu no esesa aban kwa amamu no gina faako anase wo sa amamu no toaso esese ye nyanhyehyɛ ye bia eye national policy eye mandatory edema aban bia wo bebe bia yetintim wo ye constitution mu amane be ye mmra
esanse aban beba abanya chakra ha no eye vie wo twepe no wokọ enti yeni wo man mu yeni edan a eye wo man na japade a efi Dr. Kwame Nkrumah penso aka nwure mu wo hono aka ho amanyofo ni nimu se yensam twerefo mu wo ho sa abere mu fa dodo na no so mo ba bonten a wo mu se su mu petumi no nenso so wo ba bonten ba be ka kire wo se numunsu otwen wo pe na yemfansiesie wo man no a obaka se wo nto abamfama no nenso so amama ya hoduru a yehu wo mo a yedu wo mu twampo nei yedu wo totototo ye hu yi edurume bi na mu odin ma wo mu nenso mu nyina asode ye e ka wo mu bo mu se ye peda chepa e de ama ye ho China enhihye amase wo mu wododo enu nti no omutwa award to ho de ma wo bia eno mo de how many years plans you many so ene China o ma achieve anaso mo achieve ye yenko ba bia yenhwe bibiman ye mu nanse ko Rwanda ko for wani e chechire se ama hodo mo abibiman mu nanse yakọ Burkina o dane ne mamu anaso na ne nemam omunye nipa soronko nsen yeyo yeni wo nyina yepe na mo mu de bibi si wo mani so de o mu de si wo mani mu so no so ensem traduma no so so boa yesan sensem trofo kasa edom enetie entimu hu se braso si nya national policy entimu hu se braso bibi o man yeduri enti breben o man ne bekoso this country will be governed by a Mayor Party manifesto. I would say it make us a Mayor Party manifesto. Essence say. So the nenshe ba sa aban foforo na wo ba no ana aban no wo hodada no. So the nenshe be bo man ne ba e be kasa ye nyintum. Enti sanke won hihye bi wo ho no mo say. Aban a the president of Baba Bedia de Ghana mampanyin no the fifth president ne Nana Danko Akufo-Addo the fourth republic money away nanka sese nke ye nanka mra ne mandatory and the masse de wo beto ye no aban bekọ aban beba do ba beto no ye nhye de ma wo se wo beto aso wo to aso a o man ne nchechire ye no ene ye kọ nanimu enu nti se nka nhye wo ho no mo se do bi beba no so ye obedi Ghana man so a mantama wo free so no in terms of infrastructure development wafa ye shed the man say we developing it on one region no one other region ka ho inka a friend is saying His Excellency Flight Lieutenant Jerry John Rawlings e baye o mampanyin kofo aba o mampanyin John Dramani Mahama ba o mampanyini Atamos aba nke no mampanyini Akufo-Addo ne braso a wo bekwe ye fifth president ye fourth republic muni we enka ye 10 region no enka in terms of infrastructure development no enka wo deficit o baby ana senke wo deficit o baby krampo na kebe kebe newly created regions na aba no the newly created regions ni mpo no enam say development no edi kan course so 10 regions ne mu nyina emu no enka kran na anka aka ye de asoso nanka ye wo ye policy mu say aban bia obebe bia no infrastructure development wo hwe wi a obefa one social intervention program no one master one eta na bebia resource free bapi emeye de bo mine ho bra no so e ho no so enya particular attention in terms of infrastructure development a enka me busa sen ko man ye koye ni mana se yin koye ni mom ye hwe konfanoche maternity ward it is 47 years a year a year president Nana Danko Akufo-Addo His Excellency ekobugu ye ya yesese fufure eduru babia dada no du ye bugu ye no nti ebusa se ye behunu se wonnam ehemfa na obefa wonhunu aban ye japade aka nwure mu aban bekọ aban beba by oman yone na man chechire ne de nke to so ye we no mu ne nsem esese nka nsem trofo nke ye ka ho asem
Sa infrastructure development and so man nchechire no. See benya policy e be govern this nation. Ye di be bu o man no. Enye samanyofo ne ye omunyo omudi ombenyo omoso no omode. Eno nti mumie musa. Mumie musa say ye pe blueprint of this nation. Mumie nyafi yenye mfie bi nsi yenim say this is 20-year-old plan and as yenya 20 years plan, 30 years plan. Aha say omaye wa ha say ye pese ye duru ni say. Na mumie mfa kasade enkasa chempenyi. Maybe say mfie say mu nie na ye hya ase sesebe so se be nyado. Ye kasa tempenyi e fa wo manam wo mutu. Sikedi ye kan say sikedi e from mampanyini. Rollins abamu eba mo ka ho asem a atenie ni mpo de nanse na atenie ni be ye kese. Efi o mampanyi dada mahama penso edibe na atenie na ye kese. Me musa sensem twofo. Ye ni mu bi no. Mo sha se di mpanyi atemi. Edi amanyofo ya atemi. Sikedi no mo je ana debi. Omo busu di ana ane. Di omo di ye nimu na doso ana se noso edoso. Enu nte se pese so tia. Anu sie pa de be ye dene. Ente se pese so tia. Mama yensre. Ni enyan hyehye. Yenya amendment. Nananu matena nkonya wo ho. Debia da ye so de ane ye ka nananu mo asem ye pese nananu mo je ye wo gidi se nananu betimi age ye. Nenso ye ma nananu mo adwuma so munni maye. National House of Chiefs. Since I'm for your sodia. Ni ye kandi na ye kandi ye here. National House of Chiefs weba mfaso. Essence o mine cheche no mine kan kon na nanom de di kan hya ase. Enti amanyo mu ye do mu hyemu a eboa. E mamo me ma amanyofo ne kwan. Divided and rule no emwa. Ensam for brasso. Se mujai party som. Na maso my Ghana. Mama yenso mo my Ghana. Mama yenso mo my Ghana. Nene na wo ahoden a wo ene na wo ahoden no anya akonya akwakwotena radio so. Ene na wo ahoden a wo anya akonya akwakwotena kasamfonyin so. A se bi so se bi nya do wo kasa. Musa nso se china wo age echen wo ahomegie mu a. Anamom pa be na wutu yi a wo kofie akwakodi ho emfaso. Enu nti ene ya ho odi mu ne ye kasa mu ne enim die mu no. Mom ye mfa mpre da chepa mfa ma ye ho. Mom ye hwe bebie pese ye de o man yi ko. Mom ye mfa national policy bi nso emfasi ye ni so. National policy e de bebo man mo man yakona ni mu. In a nation building a o man ya fe ne abo e pa ye hu mu. Nenso so e kame aye se ye man yi mo ye we no. Etentabode mu. Enso ye sode a sardine tinapa geisha eni yedie na obi otenta abodemu na opese na niso ade hunu so obesi dan daache busa se de wosi wi kosua se bible no ene se de wosi di nanu mu no ne dan na wosi ne woni tiri mu no ebe hu awiada ne bisa o ebe hu awiada se ye ntua ya no ne ya nkonkode ankwaye ne mu a ne ya nkakasa dan kire mpanyini ne ya fa ya dese de antum mpanyini ne mu a sabe so sabe nya do ye niema bekoso a ase yewra say John ene yewra general mosquito o ma preso na mo mienu eye general secretaries e de bema o various political parties na ena sabe so sabe nya do eye sa kasa twitwi ene sa ye fra na wi akan de yewra say John de ne de ko the say we say dun ketia wo de ne de edi eye panyini e wo ndi samanyoku ni mo enti mo mi nhwe ne ye hwe kwan a na ayi wo fa ya mo aponkomo e hya ase o mo kasa de no mo ma ye nkosua mo mi mfa kasa de ye kasa ye mu ye dwuma ye bedi no so wo mo ye do mo beba ye o mo ye do mo beba mo mi nhwe won kasa mu ye mo mi nsusunso amanyofo no so mo mi mfa wo mo ni mu de omo asebi omo wo man mu adwene pa oman mu kanko
mo ye de o makoma so no yen hyase en fa o mu ni dwuma ye hyase de o mu di dwuma amanyofo ni behu se ye wo memma so so wo memu asebe so sebe nyado o man ne chiche nso o mu nim ho de e basa mabunu nso nyina adwene mu bebie e mabunu nso be yo mo fa de nso so de aboa esanse mpanyisi wonsom ene nepa eno je se wo ye babunu na wo memu a knowing your right no e kire se wonim wasade ene wasodie ene nto o man bapa hwe wasade ne diso hwe wasodie ne fa ye adwuma na se hwe yasade ne hwe yasodie so ne de ye adwuma ne ye kakasade e kire mpanyini a de ye besire mpanyin no mpanyin so be ya maye momi en chance en firi ho am di ye se ye chance firi ho no mo a ye bedru baabi enkachi se ye tu anamo wo ha baako ene ye be chance firi medi e de Mamme Fauzia otwedem bo Nyankopon ya adoma ye behia mpanyin se wonsom ene nipa oman so ayewo no Ghana nko ane ewo ene ntimomi enkura ne ye nso a ebeboa ye nyina nyame ya adoma ye behia makramo